ansa na me bana utimu se afiditi tan so aye deja chese enya asem keto a obi ebusa se ne ba ne sen na ye den amanfo nyame so kofo nyame so pa sanse enna fom se Ghana ha yebebua wofo na yama wonfidudu obi na akire yasan akohwa so sabra me no kasa idie ye nyina yenim evangelist mama part na ka na ye friend konfo Agradaa a court shares ye mfa ntum emfie dunum no enei ye yimfie maako edunan afiwa manaka afi baako sabra me no kasa idie mama part emfie dunum no ababa bedane afi baako a court kire mu se afi baako no kura hwema sesem so watwamu ba busumi nsia entu hwemu aka ne ba busumi nan na chese maame no wasan aba edian ena ekoso ye nyina enim mama part se afi a etwa mu ena court etena ase se ne niema bi a woye no wonko na wonko twirim busumi maako sabe emfie maako edunum potoka sembroni beka ne se 15 years na wakoye no wa amananso ho wakoye apili na no ye no okirem se da bi asa court no ene na ani yie na emfie dunum ne de esondodo eno nti so obehwe na nseme wo mu ane de na baba begina se ni bia ne asa de ne kɔ wo mu ane de na begina se ni bia ne asa de ne kɔ na de na bebiri na akora ka ne se na nipa ya mo de ne ba ya mu mie na nimi mu ye sure se konfo Agradaa ana mama part na ene de yede mama part ba na kire se wono ananim utimi se evangelist mama part no a waboni duku fefe fa kire se wo hye prison fo atade a waka ne nsa egu no ho asanyi ono mpo wayi nani a wonpeso oni sanchoni bia bedi nkomo a kire se wokowura court dem ho na yewie ye ne na kire se yemfa nko yemfa mra na de court no esie ene se sabram no kasa die emfie dunum a yadema evangelist mama part konfo Agradaa no sabra me no kasa idie yati dunan edi atoagu enu nti wo abonten so ahweyi bia ne dunan ne de brew hwe ho yie yeso obi amane esane obi abasa ne epo obi akekere de asoa no na mama part ti sabra me no kasa idie afi baako ena aka ne lawyer akasa yenko na yentie ya pages yentie your friend say mama part lawyer no ekwane ofa so asabri court wetimi atimfie bi egu amana koka afi ba akope Samobakaya on the 3rd of July 2025 and a circuit court 10 Accra ejeli ya mame Patricia asidwa for 15 years for the judgment by 2 days later and answer file appeal and since July last year there has been back and forth and then Nyamiado appellate court and the judgment yeah the nanke fe kwan say conviction na circuit court na the man na kinyina mraso ntika court no embum na so court no ndim no waje conviction na to dem mo hu ne say sentence of 15 years and a dose 15 years no atwam 14 years and I say abaka 12 months that is what has happened today say any say wodin kan twa bi eno no so say na ho nhye den city the amount 15 months there's a calculation to it the better now a math but we are very clear number and century about you will say now na Agradaa wo su yi and I say na mo so e fa judgment we are judgment ne se ko ye yeah there na you are reshimu say the course no there munyina munim say the judge you can now make reference to Victor Salome yeah obi a fisika afa papa nsem and the punishment the man 8 years now for obi so a sika 1000 cedis near man 15 years wow what's here to say my man do any see Agradaa ne pursue say the papa enye asem na nkasa tinde no atenten ne ye so ba me no sample a judge ne say 15 years ne da braka nti won ko 1 year amount 500 Ghana wow so you make say judgment na first judgment na buy no I say you bugum na Agradaa so na say this so we the appellate court no e cannot there na so on the court no ya adwen say ma me ne difo e wo kwadu a ye de born
Name my such the man and the doors. Okay. Ocean the Pamian, Necasa, my manager, Muslimsika. Back was 500, back was 500, look about my 1,000. The 1,000 now money 15 years, sir. I said, our day, yes, Lehammer, Ekum, Anton. Until I judge, like I said, 15 years in the doors. 80,000. So can you be quiet, be or Agradaa or ya keep every man be a 2 or 3 months. But on also Agradaa, on also did a dominim, maybe Mukonas or never point say, obey example. Also fast up so the man why. It is attempting in Oh, okay. So in the France, and I say Ghana, Asiamah na catch room. But that's a Yamin going show me now. Namasa to be for say, Asemsia, the same film. On the prison down here in 2 years. That's all. The baby a tremor now on social media and so. The new Yanka say Agradaa woman see too. We beat my crew here. Asemsia, you send the film. Na embwa ino. Obi bechi. The beka se nyame. Onhira mu nyina. Se matayachi from the one in the city. No sana TNT sabra me no kasa die evangelist mama part woman power sabra me no kasa die court ni kiremu a wo kiremu a judgment edi ka court so e man mfie ma akoma akudunum no na che se fa ba akubi wo ne no eni ni yie kire so wo hwe sika anasa kwane a enam so ana ye hwede wo ye ya no ntie ma no mfie ma akoma akọ edunum a na che se wo mu kiremu a na ase kan ye bi kakra wo ho ntie ne Sabram no kasa de court ati emfie maako dunan ene de afirimu a sabre aka afe baako pe na wan na gina ha wadwa ne shirt ya watworo mu pray every day ya konachi asa Asiamah ye abrantie wa ya de yenko ne yenkore And then say, I must believe that this is an exciting day. pray every day. But 1 year, and that's any norms. One year, about 1 year, send norms. And I don't know. hwe nyame anim no kura anim ne da bia ya na meka se ohunu asam ebeba na asam ba hwan ene begina wachi ya ma brantie ni photo yi se de eti bi ko be ma ne na so saa yenua be me wa ya de ye bebo na ba so pa me na na ka asem yesi wudi peme ya wo so apeme de akire nie ebra obi nsem obie se wo ka na ho na sebe mpraduasa wo ne koba na kakra be du si asem a wotafere a se sa nipa ne kwa ahoyehia mu a eya kai de ko wo si ase no ne fata na chi eno na brantie Asiamah yi mibisa mo se emantie dodo sen ene betumi aye ade abrantie yi ene mi husu obi be tworoye o ne se ni sika oni nnedi ye unim obi a woni obi adi ni sika na enso asem aduwa ma na yi ni wama awafo dodo sen ene omo yerenom omo kununum kwa ahohihia mu a omo timi gina wo machi na enso Asiamah twa ntomasi ne bo etoda abrantie woda sorry dem no oprichi no osu etoda wone maame Agradaa ne baketo yi na akoya rewosem yemfa mra nyina no abrantie di makotene na wensan emame ekire esan emame suahunu bi kire se wusi so na se wu penipa ne na bobra eya sebe mpraduasa se toda enhwa ahofe nko a hwe nipa ahofama da bia meka se wonu ma nei wo mudi wachi ayeye yeduom no obi wo ho a eye usika ntia enei se kapre ni wo bie mu a busa ho se sa nipa no obegina de amo ana nyame anim nie ade abantie Asiamah aye no metia me de bi atumi hofo begidi se onso de bi ebetu hofo wo de yemfa de maame Agradaa ye no yemfa nto nchen na emom ye busa se emema dodo sen ene wo mu kunu no mo yire no kwa ahoyehia mu a omo betinye gina wo machi peme se de abrantie ya ene ye hwan mfie maako edunan agu amna ka afi baako enipa dodo sen yesi nipa ya ade a osa yeye enu nti abantie Asiamah nyame anim no kura anim nie wa ya ade pa anokwasem
senti na Agradaa ka se wonim ni kunu no o se Asiamah I love my husband ampa yes 7 producer obi no ni kunu kwa obi nso enno ne yere kwa enei Asiamah atimi agina mu a adi court wa refre amenne woman power maami Agradaa enei me no ka sei akabusome kakra bi na kire se wade ne ho na ene wo hwe Agradaa dimina ebra ye ka se yate mfie dunan no na hwe se de na maami wasi bi asi ni trase anu wo ti ni su a wutimu se fa ahodie ede da bi ameka kire wo se emrantie ne maba wa na ya ba no ho no ade ba ko a ya pa ni se beduru mre bi obi be kire waduane a wo se wudie wa abra wo te wa na ato aduane die prisana da bi ame bompa ya me ka kire otumfo Nyankopon se o ma minya ma na ban ma ne de me sere no na dama o ma ne mpare me sansa me akura mi ti wei me obi kan me ka me kokwa esi kire yi potwo ne ma me na twam ehon so ye kire mu a yesi esi kire no kura ye mawo ye de nkyene na atumu ne kokko no kura nso ani ntete ni a kire se wadidi anopa no mimi sika da me botoma mimi timi kase da bi ma me mfra me nua kwakwa wusi na bobia awia don kura yakwa akodi yesa wa fufu yesi hode da bi enye ne saa obi na be kire wo wadidi anopa ansa na yesi sa enwumre mpo wo mu didi twice a day se ba kompo enu ntime sre de me pa kire nyina ne se fa hodie ede afenso de ato maami Agradaa yi maami nka se mi kiro akokwa kra ani birikuo de ense ebi a ekoye wo a kemfie no mpo ye besa de bi aka ho tie ni ye enka se de se wo kokora yetime te so da bi akokwa kra ani birikuo de ense Israel ti asem na America yese besepa eni koni na haba yetese ne benyansafo asem America yi so do adwene bedi akire no wate ase no watia ebeboa wo twe hu fra maniem ba bia yemfrɛ wo nkoho obi ade da ho anya odea bre ne pe wodie na wanhwe yi a daache wo ho bekwa kodin sansem a nipa nam ne so ma 7 produce akofa obi die no ono na besa ba begina daka mu adi adanse atia wo nipa nye enu ntimi hunu nipa mehwe nipa mienu efritete saa de ye hunu Yesu Kristo wonu ma muye no wosana no eduru ho no sanko ofokoro no a ene asi da bi momfa dadoa mo ne yam kura fa hama nhwini tirim enku no nyasam ketwa enu nti wansuro nipa wonyini nche nipa dasani a be ma no oba da wo no bosome nso nipa tise huriye emugya mpa yetirim ono obesere da bia me ka asem we ye nipa mienu ne yedidie me sori ko ba ya na ma yira ho na mi musa no mintimi musa saman ti esi suru nipa ne gya saman enei obi ne yonko nam won hwe yese poison da bia me ka asem se o ma enu o mo nam na ne ebu o mo pa de ono no ne me nam no ho na ekobo ne pa me yonko no ono ne ebebo ne pa DJ K ye hunu se wo ben no juwe fato ne nsuum juwe fato ne kam de o time de o yi nanim so o time amame hunu enu ntime sre mumie nhwe hu yie ewo nipa ho Nyankopon so obebua nipa wo de nam nipa so nanso sa nipa no a esa pe nipa sa yie ye pe wo fombo hwe yie na afensu ye nya botom na mutwa me kas ye nya botom na mutwa ade bia ye hunu se ye secret ye mo obi hunu ye so ko ewuram kotutu amana kantam gumu a edi mfie du ebepie akora bi okọ ne papa ho ko busa ne papa sa papa embani mfo bu bebi na mente ase ye so ko wuram kotutu amana kantam gumu ebepie papa me de anya no kora na ne papa se adan no makwa bi se mete ye ne matutu amana be mfie be ayimienu nie ena makotutu amana na makantam agum papa so obi ampie no papa se ene ye wa be ka kire mi obi ate
Wasia papa sanete eno osia sanete osikofi enne ye wababom o papa mama ne yi so so obi anim ba so obeka kire me afi akura ne to na ode nsa eguriti sanete ewiase de wobeye bia da wobetwa madam bia wone ne nkwada ewo classroom o ma wo ma buro so o nkodua enkwada ne koy na madam ne nka ho ne sign tempani agudie nti omkoya no omto aburo ne dugu asase ne so madam yi twa nani aba simam yenu ne nkole ya bom se madam yedua aburo na we no se sesi madam na nka hwe ene o se da bi ma me ntwen ne se aburo ne fifiri a mehunu kwan ya nkwara nfa so a omudua no bebo so me miensa chi aburo yi sha ase se fefe madam yi ko asase so a aburo ne adua ne se awio ehwa na otwe na ba na okwe no se mom na mesene modwuma amkoye ye ene nkura ne hunu se ewiase de wobeye biada wobetua hoka maami bi otam ne ba akoda keto adi nachi so om nkono mkotwe obi bode koduru wura mu ho na maami ni busa ne ba no kofi mi twa bode no na hwe wachi na hwe wanim so obi ba ene o se maami ma hwe manim ma hwe machi maami mahweba bia obi ama na meto mani hwe soro ma unse Nyankopon ne te ho a wo hwe yen ehwa na maame ni gya se kan ne to fom enti eso hwinta di akiri so obi hu wa nyame ehu mum yanye ne mayie de da chimpanyimfo se de wudua no eno a ena wutwa yenyai subanya ewo